a person hwe amamre ene amane no ma bia na wo hu se bibi e bia konya bi da ofi na akwa akopre wo hu de we a asanteman yen sa asesem sitie wo hu de we a asanteman wo pe bibi e wo hiri bi pa o kwa be fa so abekọ hwe empompo so ti na woni bibia be bia e be ye ne kwa so na Gyedu Komanin IV Amakye Bare min ni bia konya no na me din eye alesonpon obi a feel for the na efe me kwa me jima we go school I started school our TI Amadia pretty na me call senior secondary school courses Kumasi High from Kumasi High we call diploma in marketing. A few on and I started a business. I beginning, I started a swato by Edifigana, Edco Amsterdam. A few on the crowd of my talkers about it. If you on the side of Munkuya, a bedroom, and I gave a contract, a bedroom. And no more than I'm a wild Sakucha in Ria Tima, Jetima, Fitiman. And I'm the baby. Now, Amakye Bare Kurubia, a walk at what will be a jack note. First, none in your will be a jack, but Kurubia fell at more of a jack note. Kurono Kurubia, Amakye Bare, anybody can say, and a share boundary, your bohon. The son, my buying, who do my buyer and my buying, who fought a Sophia by a show of Kurono. Kuno Kurubia one can ya we who say Kuno, but only Kurubia and the din son. A be friend of Amakye Bare, a be friend of Balukuma, a be friend of Fiano Bare. But the dear Casa Amakye Bare. A Kuno Dintia Kuno, a ya a din Amakye Bare. I see and now, oh, I mean, I never be a friend and not Gyedu Komanin. And to quack and call your cocoon, and you are at the home man. No, any few honor, and any near within idea. Near friend of matching, I will be a Kwamachiku, and Kunya, we are Amakye Bare, Kwamachiku, Amakye Bare. Now, Kune Titino, Nanny dear, and that's a pie of Fiano Bare, or Fin or not, or Finan, and I'm in a cuckoo. Warriors, a man in the Kunya Komanin. And it's a dear no be a quana or Fenano, but when I any few or Amakye Bare idea. I know be a quam Amakye Bare, Amakye Bare, and a way Amakye. It's a Amakye Bare, or a car for the tia, and your cost before, not your buy hand. Now it's a man to Makutia. Nine, and I know you could see him. You could see him, yet a man to Makutia. It's about to walk with and then to copy by a mine and animal cocoon. Cocoon would do Kununo. A hawk of Finano and Kunya could do Kuni, and she walk aboard the crowd. You are so bad a pie, as I tell my requirement of what's in our home, and I am. It's first snack of Fiano Bare. A been so aboard a Balukuma, a been so alcohol and Amakye Bare. They say, dear, that's a pan, Amakye Bare. Until sana kuna masiche adia emma ebedi akonya Amakye Bare akonya na miswana na me na no ti akonya nso oye Gyedu Komanin ya otoso mensa na Gyedu Komanin otoso mensa no ono na abakoso kakra na wo ho se obedi akonya ena okoye osaba bi or call UP press on a band of 2 degrees. You refuse to sit by
osa ebae de ti ama bedi akonya me nana na me nana baako na wodum fom kakra ayo wo bi no oka che abusuara se omo hwɛ mi yi na daachi bia yakonya kɛseɛ no me ana makɔ akɔtena so nti me nkwala abere no mo afrɛ me nana nti me nana no ɔte akonya no so no wɔyɛ mmerɛ no ɔkɔsra no Amakye Bare me ne to me ne di nkɔmɔ no ka kyerɛ me sɛ wonim sɛ meni hɔ a wona abedi ma ade to ka kyerɛ nam sɛ nana deɛ wo ayɛ mmerɛ misubisa adwuma kura me yɛ bi da empanyimfo wɔ hɔ na wo nu atambe na me benyini aba abedi wo ade wɔsɛ hwɛ akola na wo de meni hɔ a wo ana aba abedi ma ade sa asɛm ya mekan sa ka bedu hɔ na ka mete ase a aka wo de bubu ma nti wo yɛ obi bia sɛ panyin no ma ade ba akwa ma involve yourself police case criminal sɛ be ya be gu akonya na anim ase nti o kan sa asɛm me de ya futuo ko ka kyerɛ me papa na papa nso odi hene awɔ pɛtɛnsa me nka ma mori hotel na odi hene awɔ pɛtɛnsa o ka kyerɛ no papa ka kyerɛ me sɛ asɛm a waka kyerɛ no fa yɛ sunye na da so fa on ku lura no mabasa basa na wona na no hu bibia akɔ nka kyerɛ no no bokura wa so ho dae ti mo ho da o se time me call asɔre bi wɔ tema na me yɛ adwuma a betuma nya sika pa ba wa fa sa net kan nya ayɛ de afi nsa o yɛ adwuma betuma kyɛ sɛ ɔyɛ bibia sika na ba adwuma na me yɛ na me hu sika ni pa ana ko me kwa so na so fra ka kyerɛ sɛ hwɛ wo wonu de nti a o sika no kwa na ahye ko wachi bia hyehyɛ ma asa ko yɛ no wonyɛ so for ade so isa ko nya bi da mo fie wo ana ebu su sɛ so ko no ko hwɛ wo nana no asa na wo nana na yɛ de awu e ba bi hu me nana na anche ani na wo twi me ko ana me nana efi ti mi gyina mu ɛyɛ na ɛyɛ ti o ka kyerɛ mi wie ya no ko yɛ no wie na msa akɔto ma adwum akɔyɛ madwuma ti mpapa wuye no ana mo fa ɔyɛ abusia panyin ɔfrɛ no sɛ kwame no ni sɛ akonya no ɛhaw me makɔ akonya ho sɛ mekudi akonya no na esi a mekɔ akonya no da yɛ ne no ma mi hu ni tim mintimi ko ba na akonya no di akyire wo to na akonya no betuma kɔ yɛ da akɔgye akonya no asa betu bi da no kudi akonya no na pɛfo mu kyɛw ɛyɛ nyina obiara no ɛkɔ na adeɛ ne ahyehyɛ ɛda wɔ sɛ wo na ɛsɛ kudi akonya no nti obiara ntimi fa wo ti kɔ ampa me no mu kɔhyia na me na baabro a waka fie fɛ ne yɛdu fie bɔkɔ yɛdu fie sɛ awurade ɛnɛ deɛ mekɔda he meda yɛ so paa ne sɛ wobɛba na wɔbɛfa akonya no ɛfi hɔ yɛwɔ atitiriw yɛwɔ asikafoɔ yɛwɔ mmarima a wɔmanyinyina nkɔmmɔ yɛ sɛ wobɛdi akonya no na ɛnam sɛ wo ana ɛsɛ wobɛdi akonya no ɛno nti ana akonya no koraa na asɛm no yɛnka mbi da na wobɛdi akyirɛ a wobɛhu wɔka no sɛ wonya ma menyɛ m'adwuma ɔmo sɛ wo na ɛsɛ wobɛdi akonya no am so ki ɛfi adeɛ deɛ yɛnhwɛ ma ne nkɔ basa nti mede me ho berɛ mo gye pene ɛdi akyiri nyame adom ampa deɛ mo kaeɛ no na yɛ saa ne teɛ ana ne mabɛkuta me nana mo ɛtu ɛnam saa nti nyame ɛyɛ m'adom ɛma me nya kwan ɛkɔtwe mpopo nsuo saa kyerɛ yiwura asante he na ɛyɛ ɛda 27 November 2017 ana me nya kwan ɛtwe mpopo nsuo a mesua kyerɛ asante he sɛ ne brɛmpo na mesua no mu mesua wie na na mmienu 2 days ana yɛde kɔyɛ nana asante ma ayi yɛ baabi kɔyɛ ayɛwura ɛma no paa yɛde ɛyɛ na ayi
be shy 2017 27 November 2017 and I'm now na mebedi mebe shy no na ebusua no na ebi emu enu na nyame ado bia trufo na bote emi nya ya abese na ade abese nya kwa so popo nsuo mu shy share yura asante na aye that 27 no na namo fuku ni ya kontire akwam boku nifa omunya etu nufu na futura na namu nyina etu no se menhia oha waba no e ya disua ana oba bisua enukuridie me se enya adwuma empelidie ana me ba bedi nti bibia abinya abotre na me fa enhwe asemu ansa na maka mentena se ade a ehu hia bia na mami kudie ni first time ya brantie e se me free brantie ni first time me bi otwo ba e se me bi otwo ba bi e si ya na de bebia madu no madu panyi die me na ba be shop me na namu tu nti me na namu nya tumi no aba abukura me nti me hwe se me hwe manamu yi be wie ye no so yewura eso de e turufo e ka kire me se wono de ade ope a wo de be pem asem eye enkutie se ukona kukum nipa kora be ka kire me se wo kum nipa na me de be chawa me de be chawa ento eye ade bia na ninyam me ma no kore eni manu na no kore di manu a bakunya die ebeye asudie enipa nyina ebeteme nka ma no kore eni manu bia be bia me kwa me fa so ba ne sa kwa ne so timma enokodi ti ampa kan no so me dia po me bra ahwe ade atoto ma bra bo na me po no first na me ye businessman ehu say wi ase kora no adwuma a wo ye kora na so ma enokodi eba ma utimi ko akire but wa ma enokodi a mo abra bo ma bibia wo ye bia no enye nti mu se enokodi ana a me di eye na etimi di mi kodu sa bebe so no nti ese me koto aso na me di enokodi ayema ebo ma bra nti enokodi ene ehuntie emu ana yemi ya kwa etwe pomponsuo ko gira asante here no ma bisua ya pomponsuo aya afra bi edi 300 years ebo 300 years kwa na menya kwa ko som no hwe na nam a omodi ka be som a omoko pomponsuo ye afra bi a tumi emu na wo soma kumse ampa wona na munya tumi no abegina wochi ebe fam ede esoya kasa cha asante tinya kwa twi pumbunsuo no se ampa be bia madu no madu ampanyi die nti lesi mo me bra me yemi bibia se panyini first ana na menye panyi no ma yese die bia me bia ese me ye panyi me twe nipa mododo ma so amahene abrempon ma so pumbunsuo awa asante mamu mo swai no yentimi modi eti sa tumi mu nyana asante ha dawo ma so e de swai dia na seda e no twi dem ko na seda ana dem nya ka twi pumbunsuo isawie no me ko chia miwa mama kwa ba why never na service o supani ni agaba kwa sika baba no why never na service o supani ni agaba kwa sika baba no wa saji fogu ne biasine o saji fogu ne biasine o president na de trasine o president na de trasine wo ku be ja to pe ba de me fa gu ne biasine awa tum na tra mewra so important.
And I know that's you. It's a young son, we no isako fro apakan eni pakra pagya ona do koso na wo yem so na abeda apakan mu da nye easy na me na nam ko na hu se asante mama tumi ewa da apakan enya gudru etinem esai ekye me na nam se ampa dwumade omde ma no asom na mungu mani masme hye omani na nti meye bibia kama ede so yakonya no abakoso kakra ewo ho se asantimam atuo so no bantu mahene na edi kan wi bantu mafiri ho a eye Amakye Bare ana eba sa atuo so no omo ye soldiers ama asante hene yen tete no na ye ko akon ye dibre no na de entokwa nko ana na ye de yeko ti akon mo de no na yen asante atuo so no ye na yeko omo ti na ye utumfo kontire ye wura ni ho a ye na ye hwe na chi se be de bo asante man e ho ban nti atuo so no en kuro makoma 7 e bantuma Amakye Bare esuo ni ba mu hene kwa ngoma akwabo hene ana twafo ba saa nkuro ena obunku ana yewura atuo so nti e ka asanteman atuo so a omunyina so twe epombozuo iso akire asantene ti asanteman atuo so na nkuro ya mebebo so so nya akon so wiye no da apakan no wiye na anadwo na ye de ko nkuro ko ya na anadwo ye de ko ekunya dem anadwo be 1 o'clock ko ye ko de minti yin kamasem ne ba ya na beto ho abendai no muna na obi yom ho di kyerɛ me mako eso dae ehu mu nyina mo be mari mu ni yo ana mu se ampa bibi o wi ase esi ne die asante ha da wo na be yo hene ewo Amakye Bare ti mi ya kwa mi so aye bibi amba ya mi kuro hu se no ma no ma biri aka chi was akonya ne da ho che ye twe ho ma so be 18 to 25 years ti da ho che nti na no ma biri aka chi ho nti ba ya no me hwe se ai se no ma aka chi bia na to bo ase na me ne ba ko ye di kai na ba ya na akwan ebi kuro no apart from main road e kokuro no na akwan bia ni kuro no ko hai machine edi yi kuro no fichire eyi kuro no kwan nyina na wona kuro ma wo hu obi na hokora we de uhu wiye ye na me adom ni the community center si na ni so na so ni kuso a maya ma do finishing wiye ye na me adom mo che compound na hospital no na bibia ye nti no so na me adom etime nya 2 bedrooms bi asi aka ho ne bae na ahemfie ayebasa na me adom ne pagya ahemfie si ho a maye ho bibia awie na me adom ne bae kuro no eno ma na enum amrantie no me fa bi eba me nche me di bi so etu kwan sisi a ebuso a yeboa amrantie no ama omo so enya nyambo wo kwa eya mbasu mba besunku na ibusu a ya tututuku no e bompa ya se yakopon beboa ye ama kuro no ye bo Amakye Bare din a nipa bia ate enti kuro ne de
wa wonim kurom a abekɔ kurom mo sisi yɛ no obedu obu sense san bebree aba kurom so mo adwo na me bia bedi akonya no a me bae no ade ba ko ana esi ma koma mo na kopɔ de bi tu ma koma mo sɛ ebe jitu mu sɛ me ba bedi akonya no be 6-7 years there na me nya me di akonya ni nya afesu bia kurafo mo kromo nyina ene mrafo mo kromo bia betomo ane anwa ne ntoma na mache amo saa de no maye akofo se me ba bedi akonya ama me di akonya so nyina me busu a me de meye me be se boa ti ema kuro ebe kra behwe efi nso beside na se kese akoma wura asante mawura 246 afutuo kakra a mpese be de ma emrante emaba wo siso oba manhia mpere bi ebi to ose ahonya we ti so emedia me kanta we sisi da bi enye saa ne e ya botre saade ye wo nti atie yewura de ba kwa ba hu no ho se wono de asemba a oto no bo ase ehwehwem ehu bebi a de ne da no de ato akonya eye wo de a abotre ni nya otwen ho sa ebe ka wa de na de futu ba ko be sa ka de a chem rantie na baba wa se wo ho na wo sha akonya bi da ofie aye akonya anye bibia che se wa bra bo a wo bo no bo abra bo papa enne emrantie ene mabawa ese so omunnim omunchi obu okra ye be wo no ye wo no kuma se wonim ni nchinti wo ye ne no mabasa basa esuno ye ba bi de hye obu wa yakọ no kan wonim ni nchinti wo ye no mabasa no ye ba bi de hye bu yakọ no amanene wonim ni nchinti wo ye no mabasa no ye ba bi de hye ene obi a wo tie mi bia obi a mfanya adisua de no mfa hu se ebia na onanam eja wade tubo bra ya daachi bia onanam be so daye ama akohwe ade na kira ho akofa wade ntu bia mo bra papa no fanta se be ya yenya na Ghana asantama be yi ama bia ko ka ma Ghana fuwa so a ekia kese akoma na asantema ya ma na kuro bi ya damase semwa fame semwa amohweme afutu na de me mama nyaa na ni so ya yura 2472 abebiu to so yi ya wadawo to so amaso ni asida ne na ase kese enkoma afutu ene kwache papa wode maame ana amame animonu amunyama wode maame ana amame abebi pepenso tisi asida akoma kasenya akoma niwa ifu abide kasida enso ma otwi dia podi kopo so oboy ho bai ma bo bibia antuye